ntam esunsum mu oduru enti ntam entofom kwa bi edurubire bi pa na ka agira me si ani mu ha e ka to bam na me yema hye me obi bo no dwon so obi nyane me na aye me se dai so ena me ti wo yi ase ya ampanye dai Abushafo yamamu nyina akwa aba embra Nyansapo TV so se meka se Nyansapo na waje me so se sane no badwemma kwan so ene so yesen die hye bio ye bedi enkomo me so be subscribe to channel no be like be share ama bibia nya bi ahwe comment section wo so eye wo dia eya na wache wadwen ama no ayefe mo boy aba so de bia no nyame hya mo se mo boy aba so e be koso so asomo so pa esi ameka say midi ene oba yesu ama yeboa na esi a na de migina kumase apatrapa patapa krom na mewo timkasa apatrapa na wo hu bebi a mewo no enche na nsen de ye ne na di nkomache nti calls ba messages ba mo test ye na den ye na ba wa he adamu yi ni mu ana mo de nasi ana mo yi nasi nchen ana be se che o se ye mfam na nansie yenyi ni mu yene ni nya ya adwuma ye na bekoso wa nam Nyansapo TV so asom oman Ghana sompa eninti ne ya bana na nchen a yene ni bedi nkomo ama wagu se yenyi ni mu na nate apo ote ase ahodin mu enumunyam hye so abeka ho na ene bedi nkomo se ne ni da odikan a wo hweme a ebe me ne de wunim no but ne obehu no apenasem ba do de bia no hwe Nyansapo TV ne de me kan patapa na wahu nipa kora me kan asem eye Okofo Pomaa checheku manya ne ntie se na di no ebi kora san ka ho ene na bebo di ni nyina ama mahu ama wososo wahu wa kira ase so aka ho na ayefe ti yema ye na kwaba na nkoma wo hu bia no yemfa enhye so oba panyi abaya akwaba ya Enyado bachele baba ibia boko asumdwiem odom onyankopɔ nhyira nadom ene mempeja mo watse nananka ohu se owa hoodin mu ampa ti edi nkomo nyina eto aso Okofo Pomaa checheku na manya ne tie se odin kwa bisan ka ho efremi achirefi Pomaa obi a wachiresie na ne yema ehunta de ayira de yakoto atwene de enu bia wahwehwe wo de abesi no de abafi wachiresie ayadepa ye kan achirefi Pomaa mo na odin ye de isnanse ye tena se bia meta akan no mu edu edepa achirefi Pomaa nana ya mu akwa abai se nana me kana ya hwefo omunum se yayi umu nti na ya abai ada ma kan bi kire o ma fe ododo yo o ma fe opa adofo ahwefo enye Ghana fo nko ena enya asantefo nko wo meyi nyina yate menka de bia ne jime ho pa fi se me wo ahobrase entoboase wodo ene ekoreye ne sese de ade ba ko a abetomu a ama ahwefo nyina hu bia chen se ye wira asantema wira me nananu kura ayira tete ama twema nso fi ye dunu na ene ye wira de no kura to de da e de ma de ahemisa enti kura no se midiri nyina no ebe ye kakra me fa besa boso mi miensa echi ye be frɛ me santehene ba e champion Appiah na wo frɛ me ameje so se santehene be e champion na me toso mi yunu a me de me ho wo de wo ho na wo de wo ampa enti se mi bedi kaya so me nananom dwuma wo ho tete
Bre champion transna ne papa esiesie ne kama no adwuma me na nato yi ni oba hime chae woto mami amenu ode hie champion woto mami amenu oba hime chae me kodo mroso ode hie chae me kodo mroso ode brosan be ma yensuo ode bi be me dware di odi na yebo ndi no ode hie champion hime chae me kodo mroso ode hie chae me kodo mroso Sante hini baba akrope tete woni e champion eno no aya me champion ni dina yira so ma bo me homode sese we na nanu aka mate ye de esi ade no to wakira kofa ayire me hu finchi aduonu na afena na no second January me yura ebuade ya mame osu be ba akone de to so bi ya he me nsem so de he ni ne gina ho ade ya se wini to ya na me gusu me to tina ade ho ate kakara no ho ate se de me ye de hie nyine na madofo mabeye de fata me ye fata ana nyum na oto ye na abasem bi wo ho ana so ye wo hene ba na wo hene ba ye mfa adihunu bi ye anyege ne tata ye de morosa boninsa ene ye de morosa na wanu wodi bi adware na wanu bi nche so wonu nde wodini ye bondi so wo de ye champion ase na na ana ye da ase o nche mu ade maye nana enwum no ba ko bi asan ato ho wada ma toma me bate ene awie ni nyina wonne papa atranse na yeridi ye ho nkom awie no obesore no apagya no jo aye yebu no maye blesi amu anu we no brabe yoma oba hima cha panyine no we no be ko de wo hene tie ye ni no maye blesi amu anu we no brabe yoma adancha me so cha panyine no we no be ko de wo hene wo ye ni no maye blesi amu anu we no brabe yoma nana oni nana edi nkomo no campaign sem no ka mamere no sa no ka bom na enwum ne titi a kire se no a ene nkomo na ye dede da so wure kura ye afi wo question na ye de senti ne peda na chan ba de bia no tene de manya hu se ye mfa na nansie ye ne moment to ye bi nti ena ahoba ne sa nana wadawo mpanyifo mutai ka mo sem bo se abotire wie nkonimdie wadawo kire me sa belase asam ne se ade bia wo besi hu abotere no ade nkonimdie na bere o wa anye kukukuku wa anya perperie anya chinyidie wo besi papa oboni o me se hu hwedi nyame be ye na wo to obo ase a awie kire na beba no ade nkonimdie ne nanso sini ni mo se na wo ho on se enfiji aduonu na ne abeka yi ni mu ohye pa entokwa edi ben entinye show ensem bebre enfie nu ene kakren na metana asese hwedi nyame be ye me fi se na no wo dwumbi wo ho se aje me hwedi onyame be we enyankontonko nye me hwedi onyame be me ni mewie ya amanfo me hwedi onyame be me odwa kwatuma amanfo me hwedi onyame be ye me sa po kiri ba yo jade boko abotire wie nkonimdi ampa ne say du be so nya abotire nyina na wie nkonimdi o tena na bi mo pre o mo ho nkonimdi ewie ne se beye papa amawu se beye boni amawu eye nkonimdi ebi a wokoye kukukuku no obi di bibi epra no kore
wanye kukukuku obi empraw enso wonsa anka ade koro wanya nkunim bi Fa pra bi amafie pra ama Matiase enti abotere ewie nkunimdie ti wie nkunimdie ampa na anui na mani na na madwini ni baabia na menka bi enhyemu ohaw bibia ekoye ba ye nsia aduonu ne biduru Otumfuo ni ma wo se ade no na ade wo dia kokofa minkuta minkura na obi bo no dwon wo se obi nyane me na aye me se dai so ena me ti wo yi ase ya ampanye dai o twen se ko be nyane ho so obi nyane ho obi nyane me se ya asempa ye de nyame ase onkunimdi abai nana ye ni udi nkomache ana se ni udi djuma e wo ye mfide so ache yes na se di nkomo bebere fa ntam ho bi mu se ntam ye bi ho ye ntam hunu ntam de bi so ntam mu oduru ye di ntam ho nkomo bebere wo de ne ye nti de o nana wunnim se emre bi beba o kasa no ma ye hu se 24 years ena sa ntam yakọ atọ no wo ba ma muda se se ne ka bia hu bibia wagire hu se ebedu da bi ama nyanimunyam hye se Appiah fi maba sure tete me papa wo kama meti ase se entam eye bosom entam eye bosom entam eye sunsun mu oduru entam entofom kwa entam entofom kwa na papa kama wo se entam etimi kum nipa entam etimi bo nipa da entam etimi me nipa ye basabasa ade a wo ye wo huna no enti entam ya ade a ekuta santimen nyina santiman eye den no aye de tentam ye no eno ne ye entam kese enti ntakese na da lo mai enye kwa na ne empiripi na bekase sutie eye bible wo se sutie Islam forever adie bia na nanom ahihye firi tete no enye kwa nti se wo di agora hwini mpanyin se wo kan tankese egu amene mu a Appiah fi eye den na Appiah firi bayiri ampa na Appiah fi mu bi enu amko hia kan ye no ma anka hwe afi wo mu na asem bi ban eda de bi kura wo ye ma asem we ho be kan tankese egu so na Appiah ano wan fa am so Appiah fi so wan fa am so de a ade kura de kuta wo no nti ye kan tangu so fato nye odia na so de bosso de a na mo de atentam de ehunu de ene de fantam ni agoro nana in fact da video no musamansia beto abontin a menya bi a mehwe na mehwe wo ka wo panyinsam ka wo tete asem na panyifo bi kwa wo bodi edi a wo bokwa besi mimiti aminti bi kurada na basem we nyina wo honom na ummoso nkyere yenda ni wadi nkomadie die ummoso nkyere yenda nana ne sentia me kan kyere mo se wonipa wo hu ntasem eno wa hoden se ne bofon be kan say your secret is your power ena na kan twi a kyere yen wo hu ntasem no wa hoden se woni aho ntasem woni aho den wonipa a woti wi ase we hwa no abo amane ya ni yo na mimpo de ne sei woni aho den eno na obi be fa so de enya so ntimi nka wano ntum ti so wo pa ho de na bibi ehia wo ma no nye hu ntasem
Na say wo ka wonu atum anya hintasem no abasem bi wo ho. Chire mi so be ka wonu atum no anya hintasem. Me asem ye ba ye me ne manante ache. Pa. Me mo wa mami. Da bi da. Wonsi so da. Kura me won tankese asem bi da ahemfie. Me nkan bi da. Na nso me wo da. Me ni sese me wui na me ti ase bi Nyankopɔ ya adoma. E bi be so ye be fere me. Nso me mfa ni nkomo. Me nkan chire obi. Me ma no kura me ni hu nkomo. Me wasam dem tirim. Enti bra sa asem wi ba ye no. E obi anwa. Pa. Ye kwaye wanwa. Ye obi anwa. Pa. Se me kura mi fira ahemfie be duru ya na enipa ye bi si ha ma. Sa Na Nyankopɔn ope kum is a Bible class say wo bɔ mpae a hyen utiem ni kum na wo Nyankopɔn betio no waje wo so dada wo mo ye kwagirigiro pa kese na ye na bibi hia na akọ na bi wa akọpa no akọhura gina na kọso na abọ nsem ko ide de ku so enso nkrofo so sa na ye obi ane ne de ni ti bi sha mi de mu ha bo mpa ya bi ti nko a bi kura ase na awotwe na me na ida ayen ko a bo mpa ya ma nyame so tie ye enti mi ni ye se Nyankopɔn na wote kokoro mu asem wodefo se ka so wodefo a na chese wiase ne eme nyina wo bi wiase ne eme nyina wo bi ya ona ne wodefo adan esi bibia wo bi na wo akoa ba akon so no ene wo ne baba ema ba akoso a wo so no na da kro no frɛ ne ba no ka chese si wa ye mre opeso wo ye ne nsamanse enti na japade wo nyina no wonyi baako sei no won fa ba de aka ne nyina ma akoa na wo so wo ne nyina e ba no mom nyi baako na fa ne aka nyina ma akoa ade ntia sa do kan no wo hwɛ ne ba ni nyansa enti ne bai so etna si kom dwunu ho no sa ade asem pa na papa ken papa wo wi ase ne me nyina bi na me ya ne ba ne me wa fa ma wo de ma akoa no akosusu a kire ne ronko bi bo pa mi nku akoa no ronko eni pe kum so de enye ka che wa papa sa wo mpene akoa no kra o pam no o je ne ma abranti etna asikro se nyehwe se papa kan sa se be kam ne akoa ni atna ha e wa pa wu kura ye ya ne wo ni yete ha nti odwune ho ana ode kwato wo fa ni se eni amani nyina wayi akoa no nti papa fa ni amani nyina ma akoa no apaso ate de ba ya ne sa abranti so ani akoa yi nete wo ani nete akoa no ye ne de ne de akoa no wo bibi aha de ni wura de aneti nti akoa no ne amani nyina ne akoa ne nyina be ye abranti ne de ntoboase bia wi bia ntoboase ne fa adwene to hu tusu yie pa bia obi ka say akoa no kwa akobu nu kunu a anki e becho no kwere akoa no bo pa mi nkunu e becho pa akoa no pam no firi ho emra bebusa ho ade no papa te dada that's it wo pa sokra bedi ho yawo onya ntoboase yese so papa ka sa ade ba ko no ya akoa no pe no nyansa nti wi ase ayete no bibi aye ntoboase adwento atoa na make us enipa osumasem no wa ho de so winya some winti na aye wono aye kum na do asem tuti
na wodwen ho no ne yesento boase ewie enkunimdi na usu say ebinom ano asem kasa bebrebe ebo mu nhira bitu egu won kasa dodo no ebo nhiragu ewiase ayete no enye nipa nyina na ane di nkomo ana ni gi wo nkomo ho ibi kura ade a wo benya na wo ka akire no no eye ne ya ene ye mpene so jaye nye ne sa o ye sa enye yi obeye osa afi na wajuna kwesi so se ye ni se ye enye yi na abo aho ni ma to bi so aye komu na wo hwe ya na abo ama wi ya esi on se me di asan kakra betu afa ye wira ha wo tumi pa enso nse bi wo ha na wagya ye gufo no ayese di wo mu ne ye no ase obu ne yegusu bi yi na ni kura na ye ye di we di wonyi se hwedo ma ahena sem wo firi ye enye no si ye wura kaso be pagya no ho a ama asofo kura na ni widi ama no enso wo mfie no wo yi na ni te se de wo ye no wo mu no kura wo mu de wo ye no ebre ho ayi beso bi hu beebi e beso se ni ewira ye din se ntine no aye din onim ne wo ye sa na wi asete ye fe ni ha ne nkwa apreke nso mafi na on se du baby so na obi ye na anye so be hawa so obo wachia aso pre watu asemu a se oka bibi gu so a abufo betimi abada koro nese bibia ye ntobo ase ense bebrebe a wo ka gu so nyina ye se mane mfanto so le mane nye ho afi bibe so afi wono a wo bebre ne ka me kan impe bibiri so obi anya me bone mfa ne ho ni da ye wo mi a mani firedi a medu sei obi ani wa ye bone afa ne ho di wo tumi me wo ye bibi a wo be ya kwa e chiro ba be koto bini nyina ba bi wie wanim e chei afi na be koto menim e yento bo ase nyankopon de amame a me di so ntira kunya me bone mfa ohuni da fa ohuni isa botemu odu temu odu pa wi ase ade no to twene wachi be ko na de wani na to twene wachi be ko na de wani mu twen wa ye bone twam afi wo mu na asem bi aba na asena ba se ade am de ye po me na wo bi kora ehuni wo se de wo de ye po ma na nye bi kura ni ne itu awuka awo pe kuna ba so ba be ti wi ase no ento bo ase ewie me nkuni na enyo bi bone so mfa ye hundi da bi wo be ya fa di wo na abo ne be wi ase wo ni ukra nyankopon fa so bo no nyankopon na abo ni pa no wo no onim se di wi si ye obo no wo no onim de wo de no be ye na ade osimi de aye no ma fa di enye eduma enya me fa na nsem bi ncheche kwasa wote wa bompa yese nyankopon hwe ma ogoyi obi boni bia ebitia ade bi wo wa ye wonim so afa di nso wo da ho ni si witirimu a ibi si ase afre sade ya me ye ya ene hu susan so na minye ya na afa hwe ya wo so de ya na ukobu nkotodwa apa ni pa chawo ani nyame ye na de ewi ase ye fre ni be wi ase se wo ya be wi ase afi na aho chire bi aba afi ko hwe no bi ko ri pa no ye bi kura no wo ko hwe ne he ko na chawo abeba a wo bi anu wo kuru Nigeria abeba so yi be mo na wo ba ko be me ko Nigeria
ebe so dia no ato ne bakunu no nam no yese na ne na akokora bi so dia na dwobere no ni ho ti ade ahia no po hu so aba no akuto ye wo ye hweye ade a wo de ye akola yi hweye akola yi o papa atukwai wo mane ade na wo yesa wa hweye ne bibi ya akola yi a ebe ha wo fa ba yi bi kono o se kan se isha akola yi no se ona na akokora wo maame wo fa pa akola yi o papa ba ye mse o papa ba ye okoda ho be na nsa akola yi ti akola yi uye no abeba we ne bra mpa ho da korokora wanya ba bio da so ma be mi ko fa wo ba na ne we wo ni nyina hwe nkola ya mi nyinyi fi nkola ya nyinyi ye na de ye no honte abebe yi so de da kora ne kunu wota no so ye nkontompo na meku no so de fa taxi be kuru ha ka kire ni nua bi ade ja no se de ade tu ho na me kwa aku bebe se mfie nso so oforo car no car ne tu onua ni tu mi ka so wo ba no ne car ne tu ne ndi school so call him so call him nisine obi eni mi ne ti da kwa bi enti wi ase ade bia wo ye no nse wo ne wiye da woni papa be ni wiye nokare wo ye ne boni a be ni wiye nokare wo ye bibi ahwedi etuwe ni obi afitin ya na gonoma no this is ja wo mu we sika pa no manom no na man panimfo ni ade hwe kwa menkroma wo bire wi ase pa je fa hudie ma ye bire wi ase chenya baabia eduru se ni kunim die wi ya obenya bibia die na efiri fa no yi no efiri fa so no ekwani a wo mu fa so a yi kwa menkroma o de mboto no kwa wi wo mu preso sa kwa no anu nyina fa so ekoyi udua ni yi a beti udua no boni obetene boni ye mi kan se wi ase aye won obi ari eko bi afa me nyankofo nyame bi edurubire bi pa na ka agira me si ani mu ha e ka to bam na me yema hye me fi se wo mu aye hye ase foforo se e bebo am sa asese mu ni ade ewi ase no bi ayu ne di oba aye no wo ko chino na mes me ma wasa ase ni bi ye chimi ko ye de me ba sini na echire no ko wien kuni nyame epe ena oye Okofo Pomaa checheku ena yini di enkomo na atu yemfu bebre o se abotre wiema nkunimdie ena wiase so asembia na boni biara obedi no ede wanim etwen wo nti wo ye oniema na wo hwe oniema yie wututu anamo won otu anamo ni yie no kore die so hu hia pa mani ndi wanim ewa abrabom de na ka kye ne eno no watu yemfo bebre minim so obefa be wo mu nyinara na wo de aka wabrabo ho na ayefe Nyansapo TV so nie ye di nkomo ye ne Okofo Pomaa ene di nkomo ene dai medin ene obaya esuama yeboa medi wo si ha sei na mesro se subscribe to channel no like share mo bibiara nya bi enhwe comment section wo so e wo de a na wa kye wadwen ama no ayefe yemfa wonsi ase da sene ye besanye de ahia bio yakraw be ye de kura preko enim sebe odwampopo bi esi kro nimu a wase wadoresra tanyini wantena fie ema aseduamfo blani pie frimantam be hin se pin enye nkwande wa na ye sotro no wa ansa na odi asebe fita na no akode ebrensi am wa otua ne nsem mojabumonim hu bi duanani wie klaman wo ye sofo kra wonye yie bio tontonte ye no nsane ye fa Nyansapo abone ntakra na mane ye kese na ntakra abone de fanyinam kwatere kwa mada woro ma ntuma ye fe ni din de seyin ni din do Obama akola wa no so pese otimu osuma ense bratam the family honhon
nhia na America sa sebe ka ya twa ni mu nyame nai ebu afa so enye de ya twa ni mu twa nyame sebedi akone be kwen bodi atwede na se kofi no ne ya aben ntime nyina ni mu ampata na wo yade ya